Arafo na chese edo no Barima Tweneboah Koduah na mu se wagina ho na emmen ne ntwene e ka bomu no wotie abodin a ebo ene ade ne ani nyina ehye asante amamre ene amane mu kena ewo New-Juaben hanomo enti Kumawu Manhene prekope ena chese wagina we Barima Tweneboah Koduah na edwetwemu ni abakwase ntiremu a Ghana ha ne asante mantem hatitiri die wono nko ane wohene a Barima edi ne din ano na ewa asechire a eno so no yede beba na mohu se na mrante kwa ba nan di wonu ni baanum mpo wono de ntwoma ene ade na afi wonu kura bia friend se wo mafunu nanso sabia ku nto enye wo mafunu keke bon se akokọ etire eboboho akokọ ntakra eboboho afi dufanum ene ade a yetwa so moja ene ade a tese eye bosom kese a ebo Barima Tweneboah Koduah ne ho banye opiese ya edi nanim ase obi na ade se obefiri na rawa ene wono a eto na asetia na de akano enti edi prekopa ye de fresh abosom yi ene pensan eno no tete no yes won mu didi won bonim esa ede eko ampa Barima Tweneboah Koduah nkasa ena sabre yi wote na pakan mu na edom abrempon eninti ne etwetwe wuro won mu di na bamba won mo gene tata ewo New-Juaben aheye na sentia eneye Barima nso de ni kutwa wisie ne wabo kojemu anase wabo tuntumu nnani abre no abepiem hanom no ni nyina aye New-Juaben Manhene ene Manhema me cheda sebre otiboaten ene nana ya Dania won mo fra won mtuma wotintimu nneye ampanyifo bobode no ma ya mamre sefata na feye won ma kwa akura no enu nti nam so ama Barima Tweneboah Koduah wababa bepiem hanoma edom edinanimu na won mo edine eba enye asenketo abra ewie mum yenwura mu na fe yenhwe ye ka Kumawu manya abakwasam pa ene won mu twaka won mu dibre ne bra won mabo ewo asante na kyese enya asenketo a ye won mo so yoyoyo kane no na wohwe Kumawu a ebra dancha ene asante ntokwa esode ye na afeye eduru ba bia wo se kokko a etwato ne ehudie oye organo no eno ye afe mpem ene enso ne baako no 17 01 mu ena kyese saa ntokwa ekon so a edin a eda so a agentna ha ene the battle of Feyase kokase a ekokko wieye ewo Feyase a wobosomtwemu no na sa wohwe a saa tem wo no na de ntiman pa na won matu sante eso sa na won mu edi santeman enipa enunti no obiri kwamfo anoche wono ene wotigina ye no ye na dwen se obeboa ama sante etine di dentira so enkunim ye nti kowie se ene ne wo se adehye bi ene abrempo bi edi omuti edi gi akyerema ye di yenyankoma de se ne be ya ebema santeman etine di dentira so enkunim enunti so sha ye wo krobi ti se edumaka sekese a ohene ana ye friend se asenso kofo wono de animu so ye dwo no se abe na ye to ne nam etopeten ya asechira obi comfort by ni say baby abo bi befa akobia na ebekọ de ntrama mu bia no eye no me ede ma wo mu afi wo hene a na ye fe ni se bi kopim a na owo edwoso ono so ye dwoso hene Barima yi ono so ye sie nanimu no so a ye konfa no che nhyeche ode baye na ye de ne nsa tesoro ede yawa a ye hye mu aduro ana akofo yi ebo edidwade ekokọ yi ye di egu mu na eno ena eka wo ba ko a saa temo no Barima Tweneboah Koduah wodi kan sode ye ene wo se aya asante nkabomu asante yeyo asante nkanko asante nkabomu ne pese ne be ya ebedi tintimande a ene me Barima Tweneboah Koduah menso mede me ho ede esi ho no na ono so de ne sei ono so de ne sei so hwe abakwasem a na Barima Tweneboah Koduah wodi kan eye okofo pa ingesi broni be ka se oye warrior mo ma yenhwe bibi kakra wa ha na ye beto aso no se mo hwe se Barima Tweneboah Koduah ebei na ukura etuo na edi ahimu ni abakwasem a edase ya na ewo se ohunni free enunti manugu so na meka yie no Barima a wodi kan Tweneboah Koduah Kumawu Manhene etu ne ho edisi ho no ema wono so de ye nini na oyokofo pa great warrior ana ne ho yie pa
ɛno ntie no obiri konfa no kye yɛsɛ ɔkofo de ɛne ɔno nso yɛbɛhyehyɛ no akotaadeɛ na broni bɛka sɛ ya ameno etuo ɛne akode awodo bi a wɔsɛ ɔkofo ɛde kɔ ɛko na odidi animu no yɛde bɛma no yɛhyɛ no akotaadeɛ ma no saa nneɛma no nyinaa yɛmom obiri konfa no kyehyɛ sɛ ɔntutuo ɔbusu no ho na wɔnto agyan na ɔnyɛ bibia yɛmom obedi sa no anim na aborɔfo no atutuo yɛtwi afa no so na yɛde akɔ a ne nyinaa ɛyɛ nhyehyɛeɛ a obiri konfa no kyɛde to hɔ a na ofi sɛ ɛno bɛboa ama sante ɛtumi adi dɛnkyɛnso nkunim ampa Barima Tweneboah Koduah Barima wonsi nsuo mu ansa no ham osimpiti mprim no na nafoɔ esuro no na wɔn mo fɛre no no wɔte no na ɔdi egyinae ɛma wodi ɛsɛyɛnim ɛwɔ hɔ no na ɛno ɛna bɛhwɛɛ ɛne Barima ɔkofo a wokura tuo no wɔ akodie nyina no wɔsi otimi to na wɔde kum natamfo afei deɛ Barima gyina ho sɛn a Barima ntimi ɛnyɛ hwɛ a ɛnumuo no etwifa no so pemsan no ɛna mohu no ɛwɔ hɔ no na amranteɛ no ntwoma ɛna wɔn mo de ayɛ wɔn mo saa no na sɛ wohwɛ ne yɛkɔ so a broni bɛka sɛ nyɛ acton wɔn boapa ɛna wɔn mo yɔ yɛmomuro no yɛgu nsa ɛyi apayɛ ɛdugu so a ɛno ɛna tumi bɛhyɛ mrante kwa no mu ɛmo mo yɛ ne wɔn mo ɛyɛ ne wɔ hɔ yi a ɛwɔ sɛ wote aseɛ ɛwɔ hɔ paa ɛno nti sɛdeɛ ma no gu so a meka no ɛma Barima Tweneboah Koduah a odi kan yɛ no wɔn nso de nti ɛde gye akyerɛma ɛma asantemanye ɛno nti no ɛma ɔpemso otumfoɔ ɔsɛe tutu a wodi kan yɛ ɛyɛ n'ani sɔ ɛyɛ n'akɔnɔ na ansa na Barima Tweneboah Koduah ɛde wei bɛto no yɛsi wura fi na akɔfa ayinti wɔhyɛ nsɛm bi anaasɛ wɔde nsɛm bi gu hɔ no a na wɔhwɛ sɛ ne bɛyɛ asanteman ɛbɛdi soɔ na wɔn de bɛboa no asanteman na sɛ wɔhyɛ sɛ wɔn ne de hyɛ paa wɔ firi Kumawu deɛ ɛne etuo ni kwasɛ ka obie ni kwasɛ sɛ kan so ɛka obia sɛ mbɛkae a kane no na asante ewogidie bi sɛ wɔhene bi kɔ akura a ɛwɔ sɛ yɛpɛ asomfo a wɔn bɛkɔ akogya no a ɛno ntie no na etwitwa tire ɛne adeɛ na ɛno ɛna ɔso gyan sɛ ɔno ne de hyia a wɔyɛ Kumawuni deɛ sɛ ɔyɛ ɔbrani na sɛ wokye no na sɛ ɔyɛ Kumawuni a ɛwɔ sɛ wogya no yɛn nti ma yɛ ma wɔn ma hyɛ nsode a ɛnɛ yi a yɛsi wiase nsa kyerɛ ne adeɛ nti ɛna ne saa adeɛ no wonta hu nanso typical Kumawuni deɛ wobɛhu no na yɛma ne nsensan yɛ mmiɛnsa bɔ ni bɛka sɛ mark na yɛde assign na fono ho baabi saa mmiɛnsa wohu no a nti sɛ ɔyɛ brani na uchi obi saa na bibi saa wɔ n'anim a ɛnyɛ obi na bɛka akyerɛ wo sɛ ofiri Barima Tweneboah Koduah a odi kan yɛ ne kuro mu nti na wɔ sɛ wogya no bɔkɔɔ ɛma wɔkɔ wei ne nhyehyɛeɛ bi a ɔde gu hɔ no mu ɛma no ɛkɔ baa saa ɛno ne nam soɔ ɛma wonya edin Barima nti ɛnɛ yie no Kumawu wɔn mo nko a ɛna wɔn mo hene edin Barima no ɛda no so a ebi na wɔ hene bi aso ɛwɔ asante mantem ha no wɔn ɛna na me kasa yi dasebre otiboate ne nana yɛ adani a wɔn madani ato na yɛpɛ wɔn mo koradeɛ no wɔde na ne onyam ɛde abɛtɛkye nti nya nwanwa sɛ amamre amane edi ahyemfiri na ɛdɔm etuje Barima Tweneboah Koduah so sɛ wohwɛ a fi champion yɛ ni duna ni mu ɛna ebi si adeɛ so ani di pa na nka ɛyɛ sidaw Sarfo enti ɛno no 2014 ya ɛna wɔba ya ɔba ebedi Kumawu wɔn mo Manhene akonye ne mprempren sɛ wohwɛ a ne botaa titiri paa wɔ yie na se obesi yɛ ne nan esi okrɔwe ɛno ɔbrawe no maso nso otumfo osei tutu wɔno ɛne ne nsia na mu a wɔ ha wobɛka sa ha ɔpem so bae nanso mprempren no na wɔsi na na mu kɔpem sɛ ɔpem so ne brɛ no nso na ɛbɛso ama waba ɛno nti ɛna huhui sɛdeɛ asante amammerɛ ne abakwasɛm so ɛteɛ no sɛ bɛsɛ ɔpem so tu bɔfoɔ sɛ ɔnkɔdi dwumadie bi mfama no a so no so gye ne yɔyɔ te sɛ ɔpem so na ɛna ɛba no
enti eno no amamre kakra na mpanyifo gina wo da ne so se pensanfo no wonmu edi animu na wonmu kura bosom kase no na wonmu de ya amamre na wono to ma mu se Barima Tweneboah Koduah wankasa asu egina ya na woto bia wo meme ma ne nsa so a emmen ene ntwene ene ade edi ahyefi sa medie kakume bi bebia da sibre otiboaten ene nana ya dani sabe wonmu fra wonmu ntoma e wotintin mu no eho ena Barima ba wode nani echiri wode nani kutwa yi sia ne mi nsa ntame wonmu so de akwa akohwe ni nuanom wonmu echi e ma remfi se mprempren osi santehene anem nti wo ba sa santehene nti no se bi si jemi yoyoyo ye jemi bona bamba na ye bana kwa abani ade ni nyina no ye gen pepepe se de santehene ene epi amamre sana etie Arefo na chese die edrondie wa hwa wodu hwa awia nsa wodu hwa awia nsa oba na waba biwem na wakọ na wakọ akọhwe empanyimfo be ni akọhwe wo mani tia ene asem twakra Barima Tweneboah Koduah se mo hwe baabi a yedre ya Barima Tweneboah Koduah akakume bi na owuram akakume bi na owuram Obrempon Koduah no customer no me se edi animu no ono so aka ade hye no ho a enye asempto akra enti amamre ne amane na enyi guso a mpanyimfo eyo se be ya Barima betimi na wakwa kopie no akohwe enuanom bani wonmani nasabe ye ofum so de soma no mamre ne amane wo so odwo no obekọ makwa akoye ne pepepe seni esi eti yeguso ye wo New-Juaben ewa Barima ntem hanoma Nyansapo eguso a ne ekoso enyi ni san ne badwemba ye de man sawo hwa Barima kwa na wogina Barima kwa kakra na wogina du baabi mpa na ye den se obetu nan na wode yakọ
nyina amamre ene amani egusu a ededi nti du baabi se bema bi ha na ponkra ekire se tete wobi ka tete wobi kire na asante wa amamre asante e wa abakwasem se ye ma ye ni gye ye de ehu ene ye kooso ne ye bo ho ban ne amakosi kokwa amedada ye ne a ebi ankenne ko my Ghana ye kuyanim eche se de nenne ye huni sanse ye wo adoye a e wo sanke koso ye bo ho ban na nanom piese a ne hu se ampa hwe wo nkwa na no ese ote asan ese wo ko afedie se de ko to wanya awramo wi a okohwe ne amne de Barima koye na mamre ni amane ese efata ewo bebia ahemfo bani oba ahema ene omanhene wono efro montoma otintimu afei ena Barima Tweneboah Koduah wopue afei ena wopie asesedi wode nani eko na wachire mu na afei watwaso nti de eko so wa bia no de gese yeni enkaso gese yaso ante ye me kretru du no Nyansapo ibisan ne badumba na ye de amamo no hisani esiko ene sene nsem no ete ewo hanom ba enti yenkoso a na yemfa yeni eneche abra Barima ate esifomu na wokwe enya ne nte ze okọ na femi akọ enya ne nte se wokọ na dwabe Manhene akọ no akọ chia no ewo ehono a enya Sarfo Kedwabe ya ye no so ewo ya santemantem heye enye New-Juaben asem na meke eno de enyina ehu dada se sama yi wonka ate asefo ho enti sama die iwe Juaben wa santemantem a oba ahema ena mo se Barima Tweneboah Koduah okono akocha arehosem akoye enibresem sesedie usu ena abrempon adehye abahime yi wonmo etie na wonmu twadwadwo esase brichi abbo santeman brichi abbo New-Juaben ewapue mantem na brichi abbo punso ama akeka aforfore esan ababebo na abrempon ene na hemfo ene adehye ekunini ene wo twetwura wo nyina eka ho eno nti ne niyi wo ma to besa no e wo mani atutu ato wo no nsem wo ma bokobene ene kurugyan ene brisim ene kuntunkunu a yehwe na ya amamrese efata ede amman asam na akoya areko papa sanse intense se Manhene ene Manhene nyina ye dane ne dia to no sa ene anyina
enti broni kan say book of condolence na che say oha wokwa wokokotro bibi kakra e de fa enipa yi a won mu eda ho yi otwe bibi kakra e de fa won ho na de ade ba ko a asa akwa nwasem ewo mu ntitiriw eye da se bi otibu atene se wono de eyo sana abosum ene yedi ni di ade na osana abosum mu nso ena woto anananom ewo nse do akoye asem a chese enwanwa yie pa August bosumi mu ene yedi ni di ade na August bosumi mu nso ena ofira na ntoma ewo tintin mu a eno no ne nchire mu no akoye den pa asa akoye nwanwa yie se entensi sa se ye wo menne eye August osana abosumi no na ebra mesa ewuo ana ahemfo de agya wono mo kwa akura no osemesa kwa akura ewo August bosumi ye osana abosumi no akoya nwasem ye pa ye ni a ye ba ye hu ne de ye bisa ho semti Barima Tweneboah Koduah ena chese book of condolence ye bi mu no wakotena se a wono enso etro kakra na wode afa ahemfo abempon yi ahu eti Barima be ya mamre ene amania esefata ewo baabia abrempon yi won mo edai aman hima anase oman hima ene oman hini won mo dai sabre de sawsha wasafo na pakan Barima Tweneboah Koduah wode na ni chiri ma fe yankasa ene wo ko baabia dwabo no ankasa ekoso no a eno so eho asam eno no eno ti yeguso ade ekoso bia no no yede mo nchimo yede Barima ha Nyansapo kasa mfumisi YouTube ni wo subscribe share na like leja wa page midin eni abusu apani owusu etuo
Ayofo Barima Tweneboah Koduah na sami mu se wasi form a woko na ye nananom ayokofo woko na wako akwakwachia wo ma enye asempto akra no utuo srebo no ono ena ono wo mo edi enchie ya ye nananom a wo mo ye ayokofo ne Appiah wo ba santimantama no dia ne se nyina yin se ayokofo busua wo ma hye nso de ba kopa yidi ni mo ene abotre oto eno ena wo de nsa oye wo mo etu wo nyina eye enuanom na afi wo dane amamre ene amane edia ne nyina ekire asante sede ye nananom omo ha ahemfo adompo ene adehye sede msi do won ho na wo mu hia wo mu no wo mu di buo ede ma wo mu no wo mu eno bi eno mu se Barima Tweneboah Koduah wo da ne di sisi a amane nuanom nso ede wo do ede nsa etu nsemu ne tu ya wo mu di nkita ho kakra ewo Arafo se mohwa pensanfo no pensan edin no pensan eno won mo na entwema no da so kra wo ma sabere Barima Tweneboah Koduah ena wa baba beje na konwa a watena si enu nti no de se amamre ne amane kwa so mbeba no ma baba ma na kwa ba se de mu hu pepepe ena ekoso a eba ne abema na kwa ba medical ka kyew se se mprempre de wogiram se opemso asante mewura na nem enu genti wotewo te se opemso enti won beba no ma bana ma kwa ba na se de asante amamre ne amakwatem te no ye bisa no na nantese na afi wo mo ne no edi amane enti sante na atwe yi eye edomo a ebema Barima Tweneboah Koduah akwaba afi ena nananom ankasa nso ato santene na won mo ba omode ani die ede abema opemso na afi wo man na kwaba na amanye bi wo hodom a won mo di pemsanfo no won no gya wo medi kaka kye se wo dwuma di wo pa wodo ni ekyirem Kumawu a enya asem kotoa wo som na ekura wo mo no ebo Barima ho ban ebo Kumawu ho ban a kyese obi antimi emfa afofrafofro bia ana ne mefunu bia emfa emma emesan Barima Tweneboah Koduah enti enenye won wo twaka pa e wa hanoma enya asem kotoa entwema no e na won mate
ɛde ayɛ wɔn saa mo a mo nim ntoma no nɛte kɔkɔɔ a yɛ ne agya yɛatena akurase pɛn no deɛ ɛno na ne yɛde kwabuchi a ɛma ne yɛ fɛ no no ɛno bi ɛne mo sɛ wayi ntoma no dwumadie bi ɛsɛ didie ɛne sɛ bayerɛ sɛ wotwa animu na wo mpɛ sɛ ɛbɛporɔ ntɛm a wode ntoma no bi yɛ animu a ɛwɔ resi a bɛda hɔ mfie bebree nti ɛwɔ twaka paa ɛwɔ asante sɛ ɛmaa ɛkunafoɔ ɛnom nso yɛ ayɛtimi de ntoma ɛsrasam nti amane bɔna ɛna ɛkɔ so mom yɛhwɛ ntie bi abusia ajamfo ajira nya so ate na New-Juaben Manhene na abekwa Manhene madawo meguru mofuma so mfeme se de wa unu ya pani ye rotu fort kokoso asante ni wo kasa che ni abusia ni ena kakra ni na abekwa Manhene na New-Juaben he ni o mabusia na nam nkonya sofo ema ye ru asote prekope se wono ani ne kuma wo kana ni abeban yeru asina nam kwa nche na de besi bia ma na asonte ampana nam kwota ase nche ebu na no ene na eso yeru ase amane ni amamre kwa so yemra ni mame yemfama no aduti yeru ase so no ani ni kuma da foma wonti ka so ina ni ase akwa oni ni aban na aduti enra yeru na tutu na ba ha enra anumre no behwe ni amomu ye no nyina ni achi ana so otu bema sa ono so na o mesina na wa ha asan do a bido ni nua nti ene wo ye ni ati sei
anti ewura ma mba ya once ni nua ba ni nua be ma wo mo da fom na wo mo konse do a wose ni sasa apantu miensa na gabe hin na abekwa man madam mebru mfo kasa fie fanya ni nua mo mienu na akwa fefe fama ewura si ni kente epo mienu ya mi na o na mfa nkata ni nua mo mienu a ye jo mo kwa na yiso fama na sanso mo ko no on kwa akoto na mo nse do ye bu so mo kwa so wo bai ye ni apani san no si ja okwan to mo nya mani bo suo no mo ja kobo na mo mo nse do ani nti ewura ne nsa sese epo mienu no de ya ka ho ase wawie ya ka ni sika futuro ewura se mia mi na hono inu ya mo mienu a ye jo mo kwa fefefe sika futuro ewe tansa mia mi na ho am fa kata na ade so fa na de ewura tu fo to ko so asante wo kasa yo na chame wadawro ma anano miwura no mesno maso femme kakra na New-Juaben Manhene na abekwa Manhene wadawro ma miwura no mesno mo maso femme kakra mijina ma na kwa bi ya motoso ne yansa asante yimani tina mijina enche bia ene na abekwa Manhene ne na New-Juaben Manhene wo mo ma abere wa sote se wo mo nuanu mienu wo ma twa wo ni abeban na ima bu na so na ima se mo kwa na mo kwa ya sate ama me na tane fata na mo fanya ma ade kwa ima me hey mama me ba ya na New-Juaben Manhene na akwa Manhene na ima se ya dibra ba ye transanti wo no wo twa ne de wo kuma se enti mo bro ni sapantu mo nya na mo fanto mo bonya ase na mo twitwa sana na ima se wo ma ni mienu kwa samande jada wo kutani kante bo nwere sabia so epo mienu ya mi nyina am fa kata na ade so ma na nya dance die sana na ima se wo kutani sika futuro pega du asam mienu mi nyina am fa wu na ade ya jinya no na sana na mu prince ya be nua busa wo mo se na sa fe die munya na wo se mi nua sante ma ana eja be kwa fe na mama me ba ya na do sie no me wura no da sie bru arefo se wo hwa we obrani ba ko pa oso wo yie obrani na mo hwa hayi nso a ya kye yewura anema wo de ba yi bi mo se pensanfo no atu atene sei na wo nu kura boso fen se pensan na chese Barima Tweneboah Koduah ebre aso Barima nso atunto a chese wasode a wo firi dwumadi na ase nti otumfo otumfo nsi anemu a wo ba ne ono so ene woko na wakwa akọchiachia sɛdeɛ da bia wɔn yɛ no na afeedie wɔne ananmu dinkra na ati wakɔ baabi a wofiri a wɔbae nti Barima Tweneboah Koduah no Barima ba no wɔno ɛna ɔtutu taataya wɔkɔ no ɛnɛ wabɛdan amammerɛ di wabɛkyerɛ amammerɛ na wamehu amanneɛ ɛwɔ ahanwa enye asem ketra kra Sarfo na sese de da yekoso ya eni piti ekwantintin bia no ekuwie ewo waboboa no ene na ha ene Nyansapo nso yeso yede no yede mo eba bisi midin ene abusuapani owusu aduomi bomoden na subscribe share na like eya de wadwen kire nso efato ne mo mare mfi se ye nyina yeguso a yesu ade ti se bibi kwa achewa adaroma ene de ni ambrase na wo de ache